Na ɔyɛ GN Bank no, mepɛ dɛ obiara tse ne ho ase dɛ GN Bank no, ansaana asɛm ɔbɛba no, ɛna GN Bank no, yɛwɔ nkorbata anaa branches a ɔkɔdu 300, 130, 130. Na Ghana ha dze, bank biara nyi hɔ a ɛna ne nkorbata ɔdɔɔso sen GN Bank. Ghana Commercial Bank a ndɛ ɔyɛ GCB, ne nkorbata nyinaa ɔndu 200, ɔndu 200, ɔyɛ bɛyɛ 160 hɔnom. Nti no, ɛna Ghana ha dze, sɛ ɛpɛ dɛ ɛde sika ɛde fi ha kɔ Serim, ɛde kɔ hemfa ne nkyɛn kɔ GN Bank nkorbata wɔ beebiara a, wɔdze sika no bɛkɔ na wɔdze ama wo. Na GN Bank ɔmfi hɔ yi kɔ nkuro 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 ahorow dɛ obi asan abɛhyɛ hɛn anim anaa obiara mbɛ ɛkɔ Germany, Germany ɔwɔ Volta Region, ɛkɔ Kwame Danso, ɛkɔ Wedana wɔ Upper East. Ebi koraa ɔntere dzin Wedana da, ɔwɔ Upper East, ɔbɛn Togo wɔ hɔnom. Ɛna yɛwɔ hɔ, obiara nsane nkorɔ hɔ, obiara nsane nkorɔ hɔ. Ɛkɔ Central Region, beebi wɔ hɔ fɛn no Hyekyewerɛ, Asebu ɛna ne nkeka ho nyinaa, Afranse ɛhɔ nyinaa na GN Bank ɛna ɛwɔ hɔ. Sesiara obiara nyi hɔ, nti sɛ obi pɛ dɛ ɔde ne sika to kɔ beebi anaa ɔde kɔto beebi a, ɔde otu kɔ nansa na